Na nwanwasɛm bi ne sɛ da a ɔwuiɛ no ara na ne posters aba abɔntene. Ɛnwanwa, ɛnwanwa. Wiase, sɛ wobrɛ na wosian fifire na sɛ wonya a, nhyira wɔ mu sene sɛ wobɛfa kuntun ase akɔgye obi biribi. Kasa du gyasi du. Yɛsɛ korɔ kɔto yɛn kasa korɔ kɔse. Nka ɔbaatan koraa a ɔbaa firi mu deɛ, nka nisuo na wotie no, nka yɛyi abusua krakye na nka wakasa ama wo. Na wa na wote hɔ ɛna meba yi na yɛde biribi sie kakra. Ɛneɛ na mɛsrɛ sɛ nipa biara wagye din na wokɔ w'anim na woyɛ aseresɛm, woyɛ sini, woyɛ sɔfo, wokura diberɛ bi no, hwɛ ɔkasa yie, hwɛ ɔnanteɛ yie, hwɛ wo nkɔmmɔdie yie, hwɛ w'aduanedi mu yie, hwɛ wo nnamfofa mu yie, na hwɛ w'anammɔntuo yie. Me dɔfo me mo akwaaba de ba too ma GH so. Abusuafoɔ yɛkɔda a yɛyɛ da yɛsɔre na kyɛsɛ nsɛm no ara na ebi reba no na Ghana yi mu sɛ bɛdwoɔ daa ne daa nyinaa no nsɛm akɛseɛ na yɛteɛ na yɛte ha na yɛn nyinaa no yɛnyaa no nteeɛ sɛ Kumawood actor ɛyɛ Osei Tutu Nyame Kɛse wagye din yie paa ɛwɔ ɛba sinitwa mu nsɛm deɛ na kyɛsɛ abranteɛ yi nso di mu akotene ɛwɔ ɛmu paa papaapa yie a kyɛsɛ nnɛ yi no awerɛhosɛm aba abɛbɔ ɛyɛ Ghana man nyinaa ɛne sɛbe wɔn dehyeɛ nso a wɔn afiri mu na Ghanafoɔ ɛkyerɛɛ wɔn adwene ɛde faa saa nsɛm yi ho na nnɛ yi Deɛ abɛtɔ mmɔntene so anaasɛ Tuuma GH foɔ yɛde y'aso too fam nsɛm a yɛteeɛ no yɛ sɛ owura no yɛ obi a n'asɛnde ma mensɛnde adwuma wɔde ne ho wuraa mu bi a na kyerɛ sɛ nkakrakrakra no na ababaawa bi bɛtɔɔ so na wɔno ne sika no deɛ atesɛm kyerɛ sɛ ne nsa annya anka sika no ɛno na wɔkyerɛ sɛ sɛ papa no amfa ne sika no amma no deɛ a na kyerɛ sɛ Ɛnne no a wɔde kasa no, wɔbɛsɛe nne no sɛ ɛbɛyɛ a wɔntumi mma abɔnten mmɛkasa, na bio nso koraa wɔbɛsan nso abɔ no dua. Abusuafoɔ, nsɛm wei bɛto hɔ ara pɛ na kyerɛ sɛ no de yareɛ nketenkete bɛhyehyɛ Osei Tutu ho ɛnnɛ yi. Wɔatoa nananom wɔ nseɛ do. Na ɛbɛto hɔ na Ghanafoɔ kyerɛ sɛ ei, sɛ ɛte saa deɛ a na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ne maame nso ani bere na wɔyɛ amammerɛ kakra ansa na wɔasie wɔn, anyɛ saa deɛ a, na kyerɛ sɛ wuo no deɛ toa na ɛtoatoa so akɔpem onii a ɔtwa toɔ koraa wɔ abusua no mu. Abusuafoɔ nsɛm wei ɛbɛtɔɔ hɔ a yɛaso teeɛ no, yɛantena ase. Abusuafoɔ nti nnɛ no yɛabɔ apini kɔmputa ma nea ɛbɛbisa mu sɛ wɔayɛ honhom mu nnipa yi, sɛ ɛte saa a wɔbɛtumi ayɛ amammerɛ ama no asi dzi anaasɛ sɛdeɛ onua no bɔ dua no si faeɛ no deɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛrekorɔ. Abusua di m'akyi, yɛntwe yɛn ho simma pɛ, yɛbaeɛ a yɛbɛhyɛ aseɛ. Me dɔfo yɛsan so ma wakɔ aba bie mu sɛdeɛ nsɛm no te ano no computer man ayɛ krado wɔ ha monka me ho na yɛma no akwaaba agya yɛma wo akwaaba de ba too much. Yeah mo a ɔresie ɔba pa na ho te sɛn? Awurade adom me ho yɛ na wo nso ɛ? Nyame adom me ho yɛ paa. Yɛda Yesu ase. Odiyifoɔ nsɛm aba abɛtɔ ɛyɛ Ghanafoɔ anim a kyerɛ sɛ nnɛ yɛn nyinaa yɛdi awerɛhoɔ. Ɛbaa se yɛhwɛ sinitwa adwuma no mu a owura bi a ne din de Osei Tutu Nyame Kɛse, ennɛ watoa nananom wɔ nseɛ do. Na yɛde yɛn aso too fam nso a yɛtieeɛ no nsɛm a ɛbɛkaa yɛn sɛ kyerɛ sɛ wɔyɛ sɛndemamensɛnde adwuma yi bi na wɔde ne ho wura mu mmere kakra ni na ɔbabaawa bi nso so de ne deɛ bɛtoo soɔ na saa berɛ no mu na sika no antumi ankɔka ababaawa no nsa a wɔyɛɛ n'adwene sɛ ɛnne no a wɔde kasa no wɔbɛsɛe no afei nso wɔbɛbɔ no dua de aka ho. Ɛnnɛ yɛn nuabarima yi ato nananom wɔ nseɛ do. Wogye di sɛ dua no na ɛnyaa no anaasɛ mpo obi na ayɛ no adebɔne? Meda ase pii ma w'ahwɛfoɔ ne w'atiefoɔ nyinaa eh, aha akye anaa adwo baabi a wohwɛ me bia. Menyɛ nsakyerɛ kakra wɔ ha. Ɛyɛ ɔsɛe tutu but ɔntumi mfa nyame kɛse no nka ho. Nyame kɛse no yɛ abodin kɛse a yɛde ma otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ Asante hene nko a. Nti amammerɛ mu yɛnhyɛ no so. Ɔsɛe tutu nyame kɛse yɛ otumfoɔ nko a Asante hene nko a na yɛde nyame kɛse no ɛka ne ho. Nti wɔn a wɔhwɛ me ne bloggers nyinaa ne mo a mote TV so no asefoɔ, obi mfa nyame kɛse no nka ɔsɛe tutu ho. Na mmom otumfoɔ nko ara na yɛde ne din no nyame kɛse ɛka ho. Kyerɛ sɛ Onyankopɔn ni hɔ nyame ketewa a asase so ɔsan yɛ kɛseɛ ɛne otumfoɔ ɛwɔ yɛ Ghana asase so. Ɛmema ɔsɛe tutu n'abusuafoɔ no hyɛ den. Ɔyɛ aberanteɛ a na mepɛ n'asɛm yie. Ɛfiri sɛ wohwɛ characters a na ɔplay sɛ wɔ sini no mu a na ɔtaa yɛ akɔmfosɛm sɛ obɛsi ahaahaa n'ani ho sɛ na ɔno nso ɔso a kakra ɔsan so nti na mpena sɛ yɛwɔ tafo yɛfie ho sɛ yɛfie wɔ tafo 4 miles bɔ nsuo mu nti na menim no paa wɔn wɔ nyinaa na wɔn taa ba yɛ hɔ bɛto da menom bɛto spa nti menim no yie na ɔde wura movie mu. Ne wuo no, sɛ ɛte saa pa deɛ wɔka ɛte saa pɛpɛɛpɛ. Deɛ wɔka ɛte saa. Nsɛm a yɛde yɛaso ɛto fam yɛte yɛ no. Meda ase. Sɛ saa pɛpɛɛpɛ na teɛ deɛ a, wɔn sɛ sɛ nipa wu a na ayɛ yɛse yɛse yɛse. Nanso nsɛmtwerɛfoɔ mo de mo aso ato fam mɛgye adi sɛ deɛ mo ka no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛbɛyɛ nokorɛ. Ne mmerɛ mu nso so na ɛhyɛ aseɛ. Ne maame aba ntɛm abɛkasa. Mhm. Medii maame no ho yɛ ne nipa se nka ɔba ntɛm saa abɛkasa. Mm, mm. Na ne nyinaa yɛ nsɛmtwerɛfoɔ yi. Mo ho ahomote. Sɛ nipa ɛte ne suo saa yɛnkasa. Mm. Nti medii ne maame no ho yaw sɛ nka maame a woyɛ baata a wɔbɛfiri mu saa Asante amammerɛ mu no wowɔ bese no hmm. ka saa berɛ wohyɛ dan mu su ɛde ntoma akata wo nka nni kwa sɛ wɔgrante interview bi a nka ma abusua panyini anaa aberante anaa ababaawa bi onim kasa wɔ abusua no mu ɛna ɛnyɛ because wɔde kae aba wɔ abere a wonyɛ medical doctor hmm. nti mɛyɛ biribi nti ne maame no medi ne ho yɛ paa ɔyɛ maame panyin so ɔyɛ maame te sɛ ayi bi a wonim sɛ nka medi n'atɛm nanso akɔyɛ me maame panyin ɛɛ deɛ wɔ mu nie Ewiase, yɛsɛ deɛ ɔrepɛ ntɛm anya ne ho no, mm. daakye na abrabɔ bɛte sɛ aboa kɔkɔhwedeɛ a wɔbɛto kotua so nanso nyɛ ne dea so. Sɛ te saa paa deɛ a, ne ne nka nkɔ yie. Mm. Yɛmfa nsɛ te saa, yɛmfa nsɛ nte saa, nti mɛka ne ha ka ne ha. Sɛ de ma me nsan din, yɛ TV so obi yɛ sɛ ɔbɛyɛ bi nam sɛ ha daabi. Na ɛdeɛ bɛ nti ɛna abɛka kyerɛ obi sɛ obi nsɛnde sika ma wo na aso fa lotto number anaa fa adeɛ bi ma no mɛboa akɔyɛ kyakya to wohwɛ sɛdeɛ wiase ayɛ den mmaa mu ayɛ den na obi asu a so na obi atietie ne mɔwerɛ ni na akɔyɛ Ewiase biribi wɔ hɔ. Biribi wɔ wiase paa nyɛ sanke danke yɛ ntua pono. Eti mɛka sɛ sɛ nokora ampa a ebia no oni ne brɛ. Otietie ne mɔwerɛ mu. Ɛna bi a wɔnyaa sika kakra na wɔde baeɛ. Meka sɛ koraa no ebi koraa na na wɔsan de ma na ɔfrɛ no wanka kasa da bi amfa ankyerɛ. Mm, mm. Na wiase so Onyankopɔn nyina obi a ɔdi asɛmbɔne akyi da. Kwan a nipa fa so gye sika da bi a meka sɛ sɛ woyɛ nipa na wogye sika sɛ ɔyɛ sɔfoɔ mm. woyɛ mmarahyɛbadwani woyɛ amanyɔni woyɛ ɔhene woyɛ dɛ polisi woyɛ sogya woyɛ deɛ sɛ woamfa nyansakwan so na wogye obi nsam sika a sika no kura wɔn ho deɛ wɔde bɛyɛ no ahye mm. mm. Enti sɛ yɛ nokorɛ ampa paa deɛ a ɛna na menni nni sɛ ne nyame bɛgyina krakye n'akyi ɛfiri sɛ kɔ ɔfaa so wuyɛ no Wotie no ma me interview ɔsɛ na ɔtwe mmiɛnsa mmienu kɔ mmiɛnsa no na wɔnidi wɔnom nsuo wode nsuo koraa hyɛ straw mu hyɛ nsuo mu ma n'anum a na ayɛ wɔbɛwuo no ne gu so sɛ yɛam sɛ video no na nwanwasɛm bi ne sɛ da wɔwuyɛ no na ne process aba abɔntene ɛnwanwa ɛnwanwa wiase hmm. sɛ wobrɛ na wosian fifire hmm. na sɛ wonya a nhyira wɔ mu sene sɛ hmm. wobɛfa kuntu no ase akɔgye obi biribi. Odiyifoɔ, nsɛm no bɛtoo dwa no, ne maame grante interview sɛdeɛ na woka no, ebiebie nsɛm ani sɛ ɔno ara ne ba no paa mu ka kyerɛɛ no sɛ wɔbi na tuu no adu wɔ ɛyɛ movie industry no anim. Ɛna yɛn nso yɛde yɛn aso too fam deɛ yɛteeɛ no no, ɛrekame ayɛ sɛ ɛbɛtumi aba sɛ yɛn maame yi na anka nokorɛ wom ankyerɛ yɛn anaasɛ nsɛmtwerɛfoɔ yɛn na yɛreka deɛ yɛpɛ. Maame no, madi ne ho yaw. Wo nso waka ha abɛka ha. Mm. Ɔbaatan a ɔba afiri mu no, mhm. w'ani koraa ama wo dwɛ. Mhm. Maame, mesrɛ wo, ɛyɛ ntɛm so yɛn nyinaa yɛyie na yie yɛbɛba bi. Na awɔtwe nyina yie bɛba bi. Na mesrɛ wo maame mɛtu fo sɛ saa berɛ yi kɔ paa deɛ nkasa bio yɛ wo ho sɛ maame a woyɛ baatan na asɛm ɛyɛ wo ya saa bɛkɔ ayɛ sɛ nka ofira ntoma fufuo mm, mm. asante amammerɛ mu menim sɛ ɔyɛ sodeɛ o ne mma ne mma nyinaa yɛ mmarima mmiɛnsa a wɔkyerɛ mu a ɔsɛ tutu na edi nkan ansa na deɛ odi hɔ na ketewa ne ba biara nwui ne ba biara nso nwui sɛ ne ba biara nwu di a ɔyɛ sodeɛ Sɛ ne ba nso so awu koraa no a, nam sɛ wɔnyɛ deɛ wɔnyɛ ne ho sɛ wɔyɛ obi a ɔyɛ baatan. Ai, awiase ɛsesa o, na mehu bi da o. Mm. Sɛ me metie nyame mfa saa ma na mɛbɛ bi afiri mu a, nsɛmtwerɛni bɛtumi de kamera bɛsi m'ani so obusa me deɛ ku na yɛ dɔkta. Mm. Mm. Maame, ɛda mo nso wa grant interview me werɛ ho bebree. Mɛfa saa kwan so akyerɛ menim sɛ too much GH foɔ ne mm. ada yɛ no nya adeɛ ambɛfa camera si akɔ hɔ. Mm. Wobɛkɔ koraa na ebi ana nkurɔfoɔ bi. But ɛnyɛ nyɛ maame maame. Wɔn yɛ bɛma wobɛgu wo ba ne funu no anim ase. Ɛwɔ kwan bɛɛ so. Me deɛ nka mehu ne sɛ ne kwan so ano. Dabi, nyɛ ne kwan so no no abena. Ɛnyɛ ne kwan so no koraa nsɛ mpanyin se kasa du gyesi du. Hmm. Yɛsɛ korɔkɔto yɛn kasa korɔkɔse. Nka ɔbaatan koraa ɔbaa firi mu deɛ nka ne suo na wotie no nka yɛyi abusua krakye na nka wakasa ama wo. Hmm. Na wa na wote hɔ ɛna meba yi na yɛde biribi sie kakra. Ebi koraa na no wɔ yareɛ bi wɔ ne mu na wonim. Hmm. Nso de abɛto dwa sɛ adwuma na wɔ mu na ɛtu ne do. Adwuma yi wobɛyɛ yɛnhwɛ in a very sensible manner no wobɛyɛ tena adwuma no mu kyɛre. Ɛdeɛ na wɔ no ho deɛ adeɛ na wɔyɛ a obi ntumi nyɛ bi da nti a yɛkɔto no It doesn't make sense. In actual fact, no, this statement from the mom no doesn't make sense. Wɔde tu dwa sɛ ɔno ara ne ba no na ɛka kyerɛ no ansa wɔfiri. Wɔn ara ne ba na ɛka kyerɛ no ansa ato esi sɛ ɔkɔyɛ sɛnde ma me nsɛnde. Ɛna abɛbɔ mu. Obiara wotie obiara interview a na obiara ka. Enti ba saa a, yɛnya ntow no deɛ ɔwuo no ɛne ɔne ne Nyankopɔn ntam. Mm. Sɛ abusua to nso wɔn nte ase a, wɔn nkɔ akyire abusa. Ɛyɛ very simple. Na odiifoɔ sɛ yɛfrɛ no to nkyɛn koraa na yɛba movie industry no mu a, ɛkame ayɛ sɛ adeɛ bi reyɛ atɔ sini wɔ mu. Obi a ɔrebɛwu biara no, nipa no di nkan yare yareɛ bi a ano ɔden pa ansa na ɔde afiri mu. Ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ industry no mu nti a ama no aba saa? Ɛdɔm ani sa deɛ ɔso ntakrakyɛ. Mm. Sɔfodwuma mu a mete ha yi, obi bɛnya na nka mawu. Mm. Text message bi di me nsɛm a metu bɔɔbɔ saa nkurɔfoɔ no abaabaa baabi a meka na wɔbɛfa wɔn ho adwene. Wɔkɔhyia yɛ meeting mm. sɛ dɛ wɔbɛnya me sɛ wɔbɛsɔ me mene mu sɛ dududu ti aguma no mu no anam awu bi wɔ me ha adiyifoɔ. Mm. Ɛyɛ asɔfoɔ a nka mo nyinaa asɔfoɔ me na meka me kyerɛ wo. Mm. I have the message on my phone. Yɛwie interview, I will show it to you. Ɛna sɔfo panyin a ɔno mu kɔɔ sɛ dabi mɛnyɛ saa. Adɛn ntia? Meka nokorɛ. Ɛna asɛm no meka no pɛmpɛn. Hmm. Mete wɔ mentene. Sɛ mese mewɔ me yere. Mhm. Yɛsa ama me nkonya yere. Mhm. Nti nyɛ wɔ a wote hɔ na bɛbu m'atɛn. Mayɛ me ho ama Ghanafoɔ ne wiase nyina hu sɛ mede me ne korɛ na ɛyɛ adwuma. Eti deɛ meka no sɛ Sɛ maame susu sɛ ɛne abusua susu sɛ yɛtoo ne ba no adu wɔti sɛ kɔyɛ sɛnde ma mensɛnde wɔti sɛ wɔkɔkɔ yɛ sei a ɛneɛ na mɛserɛ sɛ nipa biara wagye din na wokɔ w'anim na woyɛ aseresɛm woyɛ sini woyɛ sɔfo wokura diberɛ bi no hwɛ ɔkasa yie hmm. hwɛ ɔnanteɛ yie hmm. hwɛ wo nkɔmmɔdie yie hwɛ w'aduane di mu yie hwɛ wo nnamfofa mu yie na hwɛ w'anammɔntuo yie. Na odiyifoɔ, sɛ obi kura yɛ ade papa wɔ ɔman Ghana mu a, ɛsɛ sɛ yɛgyegye no abaabaaba anaasɛ yɛ plane sɛ yɛbɛyi no afiri hɔ? Wei sɛ obi ankɔsɔ no mene mu anku no, mm. ɛyɛ purely spiritual. Mm. Nti kɔɔto biara ni hɔ a obetumi adi. Judge biara ni hɔ a ɔbɛtena so. Polisi man biara ni hɔ a ɔbɛba saa asɛm so. Hmm. Prosecutor biara ni hɔ a ɔbɛso. Na mmom nso obi hu nso wasɔ tutu mene mu deɛ a ɛne aba abɛyɛ criminal case hmm. murder. Hmm. But wɔ deɛ ɔda hɔ. Wɔyaree he was hospitalized yɛgye no to hɔ on countless times right ɛna ɛno nso so akyi no yɛyɛ na yɛma referral ɛde firi baabi a ɔwɔ no mm. ɛde baa ɛdwo so ɛhɔ na ɛbɛgye mmeboa nti no ɛdu saa berɛ yi a nobody is to be blamed mm. nti maame ɔnkɔ medical school na ne maame nso nim sunsum mu asɛm no sɛ wɔanya interview no granting de a obi nso bɛba abɔnten aka sɛ ɔgye die paa sɛ ne maame ne kun no yes na wɔde asi sɛ sɛ wɔduro kyinkyin a onya abɛ na ɔyɛ de bɛ na wawɔ hmm. ɔte ase saa na teɛ nti maame no ne abusua no nyɛ kɔn mu kakra because saa bere yɛ anibere aba no yɛsɛ anibere nso gya hmm. saa bere nkɛni kɔ sɛ abusua no kɛsɛ wo maame no nso wɔkasa nyinaa na wɔsu esu deɛ daabi ɛno yɛ akyekyedeɛ mogya a yɛde afra nsuo hmm. wotwa adwaado anka wo ma sopa wo ba no saa ɔne frafrani wɔ baako akwadaa nya mfie nkono mm. ɛno sɛbi nyansa ɛwɔ mu no sɛ mm. wokɔ kaa si kɔmputa ma ɛnyɛ mm. nti saa bere ne yere na ɔne no woyɛ no ehia saa bere mm-hmm. saa bere ne yere na ɔne no woyɛ no ehia na saa bere ne ba na wanya mfie nkono no ehia. Sɛ Sɛ bi a journalist no na pushii no Me maa bo, no kekaa nsɛm na bi. saa bere baabi a na ɔbaa no firi no ehia. Frafrafoɔ nyɛ nipa. Akwadaa mfie nko deɛ na ɔbɛyɛ de aboa tete no koraa nka papa wu saa yɛ mmɔ so nkyerɛ wo. Because ebetumi ama abɔfra no koraa adwendwene ama waba n'ayi. Ebi koraa no na ɔbaa koraa no ɔkɔdwa n'anom baabi sɛ wɔwɔ mma bi wɔ baabi a ana ebi koraa awo ba bi de asi adeɛ woyɛ no ɛnyɛ. Ɛyɛ me ya bebree. Wobɛyɛ ama amanfoɔ adi wo ba no atɛm sɛ ɔwɔ suban anka afei na ne bɛnya mfie nkono. Ɔkɔtena Amerika wammɔ bra na ɔde bɛyɛ sei. Nti de ade no afei sɛ yɛanteatea maame yɛbɛdu baabi no nsɛntwerɛfo bɛsɛ apusi no abu ama baabi a no tutu ɔda ɔde kamera kɔ akɔtwa no dɛm. Ana no ɔda. Na abusa sɛ sika sɛ ɔde yɛato ɔbɛka sɛ wanya huo. Afei deɛ ɛbɛba nsa ɔba no wama ne funu ne saman ne din abɛda mpan nipa bi abɛbɔ awura mu agu n'anim ase na animguaseɛ no ba a ɛka maame yi ɛfiri sɛ mpanyin se yɛkeka ma funu na yɛkeka ma adampan. Odifoɔ, na sɛ yɛhwɛ ɛberɛ a wɔgyee mu yi a, Ghanafoɔ dodoɔ no ara reka bi de fa ho. Ɛyɛ Kumawood stars no nyinaa nso reka bi. Ɛrekame akɔyɛ sɛ nneɛma bi ahinta wɔ industry no mu. Yɛn nyinaa no yɛnim bi, nanso yɛatete wɔ yɛn asom sɛ biribi kɔ so. Adɛn nti na ɔman Ghana sɛ obi nim biribi yɛ sene obi a ne yɛpɛ sɛ yɛtu no aduru, sɛe no, yi no firi hɔ yi? Obiara nni hɔ a wakɔhu sɛ obi wɔ aduru so a wɔreto no. Yɛse hyɛ wo ho den. Me ara me ba Agyagoragya. Wo ba no no. Kwabena Asiama. Ayoo. Ei, obu me papa. Agyagoragya. Agyagoragya. Na ɔba me ha ɔne Joseph ɛnɛ wabɛyɛ akwadaa nyame a. Bazooka. Bazooka. Bazooka akono kɔkɔɔ no. Ɔmo ba ha. Kwabena Asiama obu adeɛ papa. Ne papa ne Abednego a ofiri mu wɔ Ohun me sei, ɔbɔ ne mu ase ma me. Nyame yɛ mpaebɔ akyi na Nyame de duru baabi a wɔduru. Da bi agyagragya wɔka wɔse nipa bia wɔ hɔ abɔ ho ban. Wɔka no na yɛ amanfoɔ sɛ yɛdi agorɔ. Hwɛ mewɔ m'asɔre ha. Ɛna securityfoɔ no frɛ me ɛbɛyɛ 6 years sɛ prophet nam sɛ saa bɛ mehu sɛ mete Eastleigh no. Prof tu kaa bra sɛsi a fa polisifoɔ ka nom sɛ ade sɛ bra na nkurɔfoɔ bi yɛ adeɛ paa ɛhu sɛ wɔn twam kɔ ha na wɔn twam aba ha wɔn twitwa nneɛma gu hɔ wɔn de bi kɔɔ signboard n'ase na o picture bi a ɛda hɔ na ma yɛ dadeɛ yi ni bi wɔn de kata atwa na wɔn de ato wɔn kɛn baabi a mi picture. Yɛtuu mmirika a mefiri hɔ a mefaa adamfo polisini baako a ɛbaeɛ ne nkurɔfoɔ no tu ka yɛkyɛsi wɔn a mekɔeɛ na yɛ me ankasa me yɔnko asɔfoɔ bi ɛna ɛhyɛ aseɛ wɔn atwitwa nnuro ɛde nnuro abɛpetepete clinic wɔ ha nɛɛsefoɔ no bebree hu ni kyerɛkyerɛ m sɛ wɔn de bi tu yɛ de bi tu yɛ de bi tu yɛ de nti yɛbɛtu bɛdu sɛ menyɛ den a kaa bɛte asi kɔmputa ma afu ahyɛ Yɛato me du, ato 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 me du. Yɛne obi ase nyame nkurɔfo. Nanso nam sɛ nyame bammɔ yɛ kɛse nti me. Agyagoragya ho bammɔ no a na wɔka na ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ. Na ɔpɛ akyerɛ sɛ yɛwɔ nyame tumi wɔ hɔ. Menim baabi a pusi mi akɔ. Yɛwɔ nyame tumi. Nipa bi wɔ wiase a baabi a wo gyidie kyerɛ wo no ma wo tumi no bɔ ho ban. Baabi a wo gyidie kyerɛ woɔ no, ma hɔ tumi no Woyɛ Kramoni a, ma Allah, Muslim, tumi no mmɔ ho ban. Woyɛ Kristo no the same thing. Minti, yɛaka deɛ mintumi mfa nto. Saa na na wɔpa kyerɛ. Saa na wɔpa akyerɛ. Sɛ yɛmfeɛ ne ka ntena asase so. Ei, na mebɛda asɔre kɛseɛ se ya no. Na mema mpaebɔ ne Nyame mmɔ me ho ban a, na mete hɔ na madidi na mada. Mada. Na nka ne sɛ mebɛnya 56 years ɛho mɛte sɛ 30. Na nti ahomakye sɔreɛ mpaeɛ no nyinaa wobɔ bi? Ɛno deɛ, deɛ meyɛ deɛ memfa nto dwa, na obi so akɔsane sane. David sɛ, Awurade gyina m'akyi sɛ dɔmbarima a ne ho yɛ hu no ɔko ma me, nti m'atamfo nyinaa bɛhwe ase. Menim biribi bi a meyɛ a memfa nto dwa. Enti wɔn wɔ mu a, ɛsɛ sɛ wɔbɔ wɔn ho ban. Hwɛ Lewin. Wo sɛ Lewin pa asɔfo asɛm paa. Lewin bɛtoo me ne ɛda akɔsi mmireku. Saa bɛ ne prophet bɛdu kɔ bi ayi ba te ɛbɛyɛ 5 years ni, 4 to 5 years. Na ɔdi ne birthday. Ɛna oyi ba te me ne ɛda akɔsi mmireku sɛ me papa no ɛna ɛkɔɔ. Yɛwɔ no nso obi apue ne yɛgyina stage no so yɛ yɛ perform. Odiyifoɔ, deɛ nti a mebisaa saa asɛm no yɛ sɛ, sɛ woyɛ sɔfo na sɛ wowɔ nsɔremma a, biribi si a Nyame bɛbisa wɔn kra de afiri wo nkyɛn. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna producers nso fa wɔn sɛ wɔn tete wɔn a wɔn nso abɛyɛ ne mma. Ɛno nti na ɛma mebisaa saa asɛm no. Biribi si a, obi awu a Nyame bɛbisa ne kra afiri me nkyɛn sɛ me na mede abaa bɔɔ no. Sɛ wo na w'asɔre ba no no. Yɛredi wɔn anim akyerɛkyerɛ wɔn kwan pa. Ama atemmuo da no duru so a, obiara akɔbu n'akontaa. Nyankopɔn sɛ ɔde atemmuo bɛhyɛ ase afiri Nyame fie. Yes. Nti Nyame ba a, ɔsɛ computer man. Ma menhwɛ ɔkora ato ɔmo no ase. Obiebie no biribiara ni hɔ a, ɔsɛ gyina ha. Ɔbie book. Ɛmaa sɛ na na ɔmo woeɛ a, ɔboo wɔn. Ahwɛ. Computer man, atemdie sɛ na aba wiase didi yɛ a na wasɛm nyɛ dɛ na wahwɛ. Nipa sɛ na ebi a wode ɔmfa akwan bi so anyɛ. Ɔkyɛke ne nyinaa wie na ɔhwɛ me ne me papa no yɛ correct ɔsɛ okay kɔ me nkyɛn kɔ bonsam gye me. Ɛyɛ true. Enti nsɔremma a wɔyɛ ha no, ɛbammɔ kɛse a ɛwɔ no sɛ yɛde wɔn bɛhyɛ Kristo nwini ase ɛwɔ nteteyɛ fam, ɛwɔ kasakyerɛ fam, ebuo fam, nyamesuro fam, ɛna sunsum mu yɛn sɛ yɛde onyame aduane ɛma wɔde. Sɛ saa ɛnɔɔma nnum yi ɛbɛtena mu a, afei no abɛyɛ a true Christian. Wow. True Christianship wo na mu kakraa for some time na waba abɛyɛ a believer. Nti wobɛyɛ believer, wobɛyɛ Christian di a, sɛ wagye Yesu adi waba Yesu nkyɛn. Na woba bɛyɛ bɛgye Yesu akyi ara na hu ne nkyerɛkyerɛ sɛ Nyame tete afei na waba abɛyɛ wo gyidini ankasa. Nti ɛwɔ Akristofoɔ ɛna ɛwɔ agyidifoɔ. Wow, na sɛ sɛsi a ne bɔ wura industry no mu nso so a wɔn nso so deɛ no ɛte sɛn? Wɔn nso deɛ no yɛwɔ abɛɛfo, wɔn abɔ wɔn nso yɛtu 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 yɛtu. Ebi nam nnuro so, ɔhyehyɛ nkwaseabɔ, bɛba abɛyɛ sei, bɛba abɛyɛ sei, wɔyɛ hyehye na wɔfɔɔso ne ho by force celebrity na wayɛ na oyi ne ho sɛ nyɛ owura dampare agye bi kɔ a saa bɛ nka yiyi ho no deɛ nka bɛba nti ɔyɛ ya bɔ ɔyɛ ya na ɔforo obi sɛ obenya no benya beef beef ne ba so a n'asefoɔ de yɛ ya na ne werɛ fi no so ɔbɛkɔ akɔtua ne bɔhyɛ nti no bosom ne aduro no ɛbɛbɔ wato wɔn ntam obi wɔ hɔ so so ɔne ɔmu adeɛ na ɔde di panyin bi atɛm panyin na wɔdi n'atɛm no wɔnte hɔ kwa a wɔde bɛkɔ baabi a nkɔ bɛfiri obi wɔ sɛ ɔno yɛ panyin na bi akwadaa afei na ɔba wopɛ sɛ ɔbɛgye ngye berɛ firi ne nsam a ɔntena ase ɛfiri sɛ kɔtɔ deɛ ne bɔ dwɛ deɛ nya nkyɛn deɛ ɔmfa no ɔfa na nti sɛ sɛ yɛ no producers no wɔn mu ni asɛm bia ɛwɔ sɛ wuwuo no a ɛkɔ so no obiara ni biribia because producers no koraa hia bammɔ nti mo nso ɔmo wura mu no mo nso mo hia bammɔ. Na kyerɛ sɛ seesei a yɛn nuabarima yi a wafiri mu, ɛrekame akɔyɛ sɛ, sɛ yɛhwɛ ɛkwan a Abbas faa so de wuiɛ no mpo deɛ, yɛbɛka sɛ ɛyɛ ntɔkwa na ɛbaeɛ a wɔde afiri mu yi. Na yɛhwɛ ɛyɛ yɛn nuabarima yi nso deɛ a ɛbɛtɔ so, na Bishop Bernard Nyarko nso, wɔn nso so deɛ a ɛbɛtɔ hɔ a, na kyerɛ sɛ ahintasɛm bi wɔ ɛyɛ movie industry no mu. Ahintasɛm biara nni mu. Yɛn nua Bernard, ɔbaa me hanom. Yɛmfa asɛm nto dwa. Na wɔ problem. Doctors de report no kɔe. Wɔn declare no. Nti na n'abusuafoɔ nim. Nti na ɔde ne ho ama Awurade yie sɛ Awurade nyɛ biribi ma oh, no. Oh, oh. Menyɛ doctor, mentumi mfa nto dwa. Nanso yɛ nipa ho akwaa yi biara ɛna efieli yɛ touch no. Nti ɛno no, ne obi na yɛ bi. Ɛno ahwɛ obi a ne deɛ yie. Wɔn sɛ wɔn adwuma wɔn kɔ wɔn kɔ location a mm. so bɛnya adagye koraa didie no ɛden. Nti bi a na ne drink na wɔn ne di na wɔn yɛ wei na mako no kwan bi aso ate ase. Ɛna wɔhwɛ a ɛwɔ mu sɛ ebu hɔ a na ɛnyɛ n'ani kan. Yɛn nua abaasi a wɔn wɔ sɛ wɔn wɔ no sekan. Ɛno no sekan na obi de kɔ wɔ no ɛnyɛ ɛde tu na obi de kɔto no. Obi na ɛyɛ biribi na ɔkɔ gyina mu apata. Yɛ wɔ no sekan. Mɛboa. Ɛno wɔ hɔ no yɛ adutoɔ. Yɛka adutoɔ sɛ obi te hɔ na biribiara nyɛɛ no ne ɛda sɔre yɛ a yɛsɛ ne ha ho ne ha ho yɛnkɔfa akyire a hmm. yɛbɛka sɛ nnipa bi firi mu na yɛnya mfa akyire hunu yɛ a yɛ wɔn nyane sɛ ka obi sɛ abusam n'asefoɔ a ɔnani kyerɛ yɛbɛhunu hmm. anaa baabi a ne yidie kyerɛ bia sɛ abusa hmm. na mekyɛ me saa ne paa deɛ kum obi deɛ deɛ mehu no fast menyɛ advert ma me ho baabi a ɔgyidie kyerɛ bia bɛtumi akɔ ne mmom no ɛbɛsɛ sɛ movie industry no nsɔre hmm. na wɔn invite asɔfoɔ ɛne baabi a wɔn gyidie kyerɛ ne na wɔn mmɔ mpaeɛ wɔn mu no nyinaa hmm. na wɔn wuo no yɛ ana ɛkɔ a ɛnyɛ fɛ na anwanwasɛm so wɔn bɛwuo no na wɔn ni hwee hmm, na wɔn ni hwee o wɔn ni hwee super odi sei owura John Dramani Mahama nyame nhyira no. NDC foɔ no yɛ adɔnso NDC ni wɔn na mmaa sika mmaa yɛde yɛ na yie fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɔdi wɔn na na ɔdi nku nipa bebree na wɔn ni hwee stardom no bɛyɛ a wɔn nam a akyire a ehu sɛ wɔyɛ star na emu nsɛm no ɛte. Saa na Ghanafoɔ de bɛto dwa sɛ sɛ yɛhwɛ yɛn nua baa bɛrima Tutu ne sɛdeɛ ne bɔberɛ wɔ Ghanaian movie mu na baabi koraa ne maame te a ɔyɛ interview no, wonim sɛ Ghanafoɔ deɛ wɔn kasa, nsɛm ba a wɔn kyerɛ wɔn adwene. Wɔn kaeɛ ara kɔyɛ sɛ sɛ yɛhwɛ ne diberɛ ne baabi a ne maame te yɛ interview no a na ɛnhyɛ da ntwa yie. Na adɛn? Me me maame baabi a ɔte ɛhɔ nhyɛ da nyɛ fɛ. Adɛn nti? Bisa me na menkyerɛ. Ɛno nti a na ɛyɛ adeɛ a mohyɛ da na moyɛ saa? Nyɛ saa. Mebɛtɔɔ fie wɔ hanom 2003. Mu na mete first. Ɛna Nyame yɛ m'adom na ɔde me kɔɔ East Legon na meyɛɛ krataa no de ma me maame. Nti amanfoɔ sisi dan no na nsuo yi kwae obi esi na abosa na nso yɛ dan tia. Mede bulldozer kɔɔ hɔ kɔyi me maame nneɛma firi mu sɛ me dan bi wɔ Broadcasting Junction maame no nkom na memfa 6 months pɛ nsi na abosa atoa so tu ma no. Siesie wa me maame ka kyerɛ me sɛ menwie m'asɔre dan a na mennim na meyɛ m'adwene sɛ mbɛsi ne fie no ama no ɔbɛwu ahyɛ me. Hey. God first, Nyame deɛ no kae. Nti sɛ akɔba sɛ biribi asi na bia me maame grant interview a, wontumi nhwɛ ne fie no so mfa ngye akyi because ɔno ana pɛ no amena basa. Na kyerɛ sɛ obiara ne baabi a wɔpɛ ne reason biara wɔ deɛ nti a nipa yɛ saa. Saa pɛpɛ. Ɛde asi. Odifoɔ yɛbɛda wo ase na afei no yɛsɔre dwumadie no aso no deɛ fa wo final words to dwa baabi a wowɔ ne wo contact no nyinaa no ɛfa to dwa fa ma yɛn. Mene ka mfa me number no nto dwa na me werɛ mfi. Okay. Me wɔ Accra Weija Junction. Wode Weija Junction pa a, Weija court wɔ busa me na ɛyɛ adjacent. Asɔreda kɛse Hope Generation mehyiam ɛyɛ ɛbenada anɔpa Tuesday morning yɛ mpaebɔ ne Sunday morning. Every day bia meyɛ counseling. Saturday yɛ special counseling. Me number ɛyɛ 0244 57 1050 0244 57 1050. Na deɛ mɛka de atwa toɔ no sɛ movie stars no mesrɛ mo mommɔ mo ho ban baabi a wogye di akyerɛ wokɔbɔ wo ho ban ahwɛ yie na ankɔfa sunsudi atoɔ amfa ammerɛ wo ankɔfa nsunsuansoɔ bi amfa ammerɛ wo na mɛkamfo paa sɛ ne titi mu no deɛ ɔyɛ bambɔfoɔ wɔ wiase na obi ntumi nka ne nsa ntoɔ so ɔpɛgya a na ɔgyina akyi obi ntumi mpia no nto fam ɔne Jesus Christ fatwa bi ampɔn yɛ wɔ kra no agye nkwa no ho tuya ne a wodi ɔbɛma wo daa nkwa ne awie ɛfiri sɛ ɔno ɔse Yesu sɛ m'ahoɔden ne w'Awurade ampa na m'ahome ɛno no me guankɔbea ɛne m'abandenden me guankɔbea m'abandenden ɛne wo Jesus Christ Nyame ne ba wo mu na mi guan hyɛ awie. Abusuafoɔ na ɛha na berɛ ma kwan ma yɛde yɛn nkɔmmɔ twitwe no nyinaa no esi yɛ adwenkyerɛ bi a ɛfa ho no comment section no fafa hɔ ma yɛn na nneɛma ntumi nyɛ kama ɛmfa mma yɛn na sɛdeɛ nsɛm no teɛ no ɛba a Ghanafoɔ kyerɛ wɔn adwene de fa ho. Ɛno nti nnɛ yi yɛde akwanya wei ɛrefa afidi kɛseɛ wei so de ama Tutu n'abusuafoɔ, n'adɔfoɔ ne ne maame no mu nyinaa sɛ wɔn nhyɛ den ɛsiane sɛ Nyame na ɛde ma wɔn ara nso na ɛgyeɛ. Sɛdeɛ nsɛm no teɛ no yɛbɛkɔ so abɔ awura mu, yɛnsi mo aso wɔ ho, deɛ ɛbɛba biara yɛba abɛsom mo ɛwɔ Too Much GH so. Me din ara yɛ Dwaso Hema. Makra.